Ahaya election headquarters Kokomuti Power. Yahya abato mu nkomono ebi. Na NDC parliamentary candidate wo Ofoase yubi abato mpesua so. Reverend Alfred Osepoku ne adehia wa chim abenase wo poyamantemu. Se de wormo nsemso ba ku bia wo ho adane ofidie. Ofa so abue, ka abue eye hu. Ene de aba bedua wo muntie wo sempanifo ye esiesie sa bridge no ema wo. Endi samanyoku achitaifo a wonom ewo Ofoase ayirebi abato mpesua so ewo poyamantemu eye health work chinchirinchi pa ya 195 montene a ewo Akyem abenase na health work na nebota ye enese eden kabo mu ebeba manfo a wonom edom amanyoku ni nyina ntem ya ni nyina ka hobo a woye ewo afimpinu ane edununan abato ni mu wo hwe nipa enam kwan yi so ene woni a ede ka be wura bridge ma wuo anunti aye ade boni pa no ne aye bridge so efiri sabri woni de won kan ya pe no ne adwane efiri bridge so search masa de hie enwu ewa ha ene nwi nipa ho kojo pump be nwi nipa ho ofiri ata Ivan Sebim tene ne odendi samanyoku na no ewo Ofoase ayirebi abato mpesua so chiremu a kasa ahwease ewo bridge so ya maako enan dodo a epiraye wo fia na ya fraw chama behwe wo bridge no enti yade a ya medadwen se bridge dia se dia tie bia no misu afra o mampani a ote so